anopabwe ohene mu ohene nkuto na aseda esew nkuto na ayeyi esew nkuto na enuonyam esew yedi enuonyam brawo enanopabwe na nkuto na efataw ahimu ohene makasa aseda enka odi en wotena bia umma ehye odi na enuonyam ye kanfo ye okese ye kro ne kasa nkuto na oso na okro na oye kese o ewiase afa na nyinara papa unu webue kwan ama yen ameda so ate asefu mu nyame yekasa ayeyi enka odi unu wache amana so abontete aposum nyame ena ampaboy humani ahode a yigna ewo no ewadum yeda wasirade umma yese ekrado kasa ne biti ewo Jesus Christ na Israel ndimu amen ena ampaboy so yeda so wo anasimu enase busum ye wo munti yeda so anasimu na metro sima edikan meyi efri enwum enkono Psalm 9 verses 1 no mekan o say I will praise you Lord with all my heart. I will tell of all the marvelous things you have done. Amen. Nyanam edene aseda ena anpabwe aseda eka say yende Awurade ase yende Awurade ase no broni beka say expression to God of our appreciation say ye tuntum nyame ana say ye kanfu nyame ewo na Awurade aye abrini nara na no ogusu eye ma menu mienu wa asetena mu enuan me de meka na Awurade aye ama ewiase nyinara ade ba kwa nyame eya wonwa ade chi bia Awurade ma na chim nu mienu so na kire so no nyame no kwarfo se woma na de pa achim nu mienu nti no onu bebo kwan ato bia kwani ampa ode ne homen na ho de ema menu mienu a obeye ne akenara ade chichiro ehia ye wa asase so ye ti asase so a homni a ye hom frama nyame de cheya yento sa homen no hwe enuanum nyame enim nu mie ediniye because so bikra koda obikra hospital na ontimi home ne man oxygen for a whole day just what ton ni me nyina no de tua ne oxygen na ye dem na hospital no for a whole day but day in and day out no onyame de sa homi eche me nu mie no kwa o de che yenkwa yentua sempo yentua kapre enuam sa homene ko nyamede chelo enminu minu nti no etwa say ye sorry ne ye tinka say home breathe in breathe out every mba e say ye first breathing ye say Awurade enhira enka nkutodin ayeyi enka nkutodin e san say una wo de sa enkwan wo de acheme enuam eno so na ye nipa no ye nwene sa ade asumbu yi ho na ye bobumum say ye nyame aseda ye be express appreciation to him no na ye de ayo ha no kwadanda but o say eno na ye kire say ye sori nyame anase ye hye ne di na nuonyam e san say ne wa ya mai ye ni so onua so wa sorry na se wo hum na ensi so na esesa wo frɛ na wan kra na on sakro betene afrɛ na wan wutimi ntini mu fa frɛ na wan eho no hu behu say nyame yodo eho na menu mi behu say onyame de oyodo enuanum ne do a emu ne hwɛ bia en od ado yen enu ntina sa onframa ye home mframa no obiara ni bebi ewo ni peduem o buin pedum a ye bia akoma wo ye bia liver wo ye bia bibiada but exactly bia home ne wo no obi ntimi point wo ni peduenum san onyame ayinade enu ntina so ogifru nsem na obi ntimi fa ma obi om no enu ntina se nyame gisa home ne fru nsem na obi ntimi replace no obi obeka tun so the life support so for like a month life support na nipa machine dey this so na nyeyi sa life support ne fru so say wom unka ti asefo bi hu biom na ansa de be yikra afri so no na eka bopa agobusua na say yebetumi ato ojupa din na entimi ntuaka but me person me twe wadwen edu bi say so wo hye nyame enuonyam abre nara so wo sorry na humi wo mu a wo onua me say wo how na so say den kropa pe jom say na hye nyame enuonyam so wo danase wo enkwa humi a ode achew enuanum nyame ene ye ediniye
Enuam si nyame ade oni ye edini ye. Me twi me tuma dwen a cultural set. Appreciate God, appreciate him. For nya waje every mofra se be si don hwiri. Moja the cells ewo mu. Ni na ye dwuma pe. Ebi nya to ho to chima se pe na se cancerous. Ebinya too chima sepe, ye say a fibroid. Ebinya too chima sepe, ye say. But nyame adom, essence mojan eyo ho dwuma se bi nyame afanche say yintinu. Onua, o sorry a, utumi do na si from etia from gravity, utumi tia ho no. Emma wo hwe ase. Enuanom, enne be pese o appreciate Nyankopon no waya mo. Enna anpa boy, me pese yin appreciate na Awurade ayamaye. Nya waya maye no, ya dwen ya Jesus hu ensu na biara da ay adom bobrohu na asom nwie so na se broni ka say wo appreciate nyame a na ayade a for the divine se bia nyame sitie e wona tumi na hodin mu hwe nyame bambo ode abom nwie nu huhuma fam ne yefa ni hu na doso osefo ntu yensu sa de biara hwe ye da ne ya da yenim na koso huhuma fam. But papa di kuminu mi no yada osmo na bofo no beboy ho ban e mo sefo no fanga ha no madanse e ade a ni suese ni so Awurade ni hye ni di na nuonyam se ye so na tachema na so da bodwum mo jigu so defu so emu a enuam yen sorry yen Nyankopon yen hye ni di na nuonyam yen fa aseda e fata yen fa wura na ban yen fa wura nyame fie ni fie essence ni fie ya nyame ni pedwe nyame aso dantin ye sorry a eni se etu na mpoko se ye kwa bontin ni na sorry da ati emu nti no enuam ye sorry a na se Awurade ye shira wo Awurade ye okese Awurade ye show di na nuonyam ye kanfo essence one by one pass side asa achi ni biom ye beda so the same time ye ngese Awurade nkuto na okra ye nkra so ho ma asem biara wo ye na ye mu Awurade ye dawase wo ye na ye mu essence so wo wani kum ye ho no wo hwe ye so hwe sepa no wo sa ahwe ye so am wade pass side asa achi ni biom enuanom mpese metwe gadwen ahwe na nyame ye maye enima ketinkiti ye fa se enima ketintim but enima titiru akese na nyame maye hwe se nyame amfo na ensi form amwent me gina wana so a enu ase obuka se gravity obetwa hwe brim but nyame eso munti no ono a edo na esi ho no e ma utu bankum nifa bankum nti no we taken for granted. But enan paboy sa nim wani mu na mpese wadweme twadwemba so na wodi aseda efata manyame abreni naram wodi ayeyi manyame akwan naram esanse se nyame ammo sa ahoden no wan so mu pamfru keta so amfo nyina ho onua wontimi nyina ye kwa ye be nyina no nyame sai de ekura ye ndendende ewum se ehun mo fam ye ehu but mensa abose mood no kura no eduntu bitimi aida akwa aba ne ehun tu chime biara onua me twi adwea basa nyeme so nyeme nyame ye man no abri naramu ese de na sidama no ese de na yiyima no ese de nu nyama no esanse onu kuto no oyeban ye enye ho de enye nyansa enye bibia but onu na dum na odedum yen onua na mpaboy me say appreciate Nyankopon akwennamu appreciate no say onyame onu why de waje onyame en wasomu onyame na enkwa ho de achaw onyame na wayi yarwe dom afiu so onyame na wabɔ ho ban wa mo sefo na fanya ɔhanam na nse onyame na wayi wani nyara enti saa nyama titi wani nti no mesira onua o sɔre a pega ensa so na hye de nuonyam yenga se enuonyam hene na ampa ye hye de na nuonyam ɛwɔ akwan nyinara mu enuanom se na me di kankan no se ye ton oxygen na akayem emu bebra ka yenti asase so anom se ya ade a ye sori esan ka ye tanka yemu bebre na ka yenti asase so anom because anka ba akofo be hold sa oxygen no na nyame de ama menum nyina ye hom na ye nwi ne ho no akoni ba akofo be tena so ono ka je se to ho ni nyinara fa brem ansere mama hom ni bi aida am wa home ba nyame de ache yende kwa odi ache ya onji yen sika biara ewo mu enti enuanom yan na nyame ase wo sa ne matiti da oyema ye ho yan hye ne die nuonyam e wo sa nyem wo hu se wo soro kra na wo tinka kra so wo mpom eyo ya de nyame ase
wo so kwa no te say wo be cry o ya de nyame ase because e just say wo da so ka atiasefo ho wo da so ka atiasefo ho enuanom me twi yadwe abasa nim wonu so say nyame oni ye di ni ye abre ni abre nyara obi won ma ni ye fum keka no ye fum keka abadendenden onua ayi say ayo but sanka say rather me da wase me tumu say me da so atiasefo ho etipai bi migraine bi abo so denden dia utwa ho bi entwa wo beti ayo yo pejja so kra so utum say empejja but sakai say rather ampa oda so me atiasefo mu men cause 6 feet under enuanom yen hyenyame enuonyam akwan narum enu no se adin narum yen fa asedama no nyame aka se no asomaju no ho atowa wo bibia fomfom no se adin namu se wote ase o so wonte ase o de nyame ase na eto abrabum so wote ase ana se wonte na ekoso abrabum ko ase a nyame se de fa asedama no fa ayi ma no fa enuonyam ma no pejanidi no esanse enu na nyame expect from nu mi nchen hwe onua nyame agusora eye yehu adwuma ogusora eye yehu aduro ogusora ebokwa bi akwan ni ogusora de nadom ni nhire chire ye but sometimes no ye manema kitubi ebeche nyakopon na onu kra ye nkra so ehu ma asembia no ye manema bi awo abrabum a nipa ye calculate ensisu no ni amanu mo ba be kese che nyakopon but sebe enana poboy nyame ka kire nu mi say si ye be hwe onu kuto say bibia e mo be free onu nyankopon kuto nka ye betumi appreciate onu nyame no ye be appreciate ni ye ye be sorry ni ye ye be da na see ye ye be tuntum ni ye ye be hye ni nyam ye esan says enyo onu enye na dom anka num ye no anka la nso nkan bi ba so anpe na nyam bi wonya yen en adom bi o ma na so yeso no enu nti na nuanom ye betumi ba la yeso enu nti ye mfa aseda ma no ye mfa ayeyi ma no ye mfa enuonyam ma no aseda de nyame ai bebre amaye se na ye Maame lidi empaibo o lidi empaibo no kan no say hwe every January ebesi en November 6 de nyame nyan ma o why bebre na amaye you need to say count your blessing and name them one by one. Count your blessings. Name them one by can we share nyame de shira na kind of back. Every second be a twem. Second every seconds be a twem bia no. Can we share wom? Can enshira na wo second be a twem. Every minute a twem can enshira nyame de shira. Every hour be a twem can enshira nyame de shira. Every day be a twem can enshira nyame de shira. Every week be a twem can enshira nyame de shira. Every month be a twem can enshira nyame de shira. Every so we feel do we do asase so can enshira nyame de e de shira. Enuanum ye no bebre and ye no be free and ye be dua kroduem ye twa ye chia ye hu se nyame ye free ebusuem eno de be dua kroduem so ukoga na krapo donhwe ukoga na krapo a uwedie kra tumi kire se onyame ya da ehira uwedie o skin etimo yetimo so odem sonko ni na ye enhira nyame ya da e de ehira oni bi enuanum wono na obi di enku bi esra ho bawe se o pon ho nasefo e bi de minum ye nyampo ye ho but nyame anyonye bi a ode ama ye nti no ye free krodum de duru ye man mu a ye ho suronku bi ye ne e we mu enye enku expensive bi na koto e bi make vaccine bi na ode asra so nyame ehira o skin na nom ne o pese ka se o tigana no onom nyina to no mo so ho mfiri ha no ni akaje so oni enti ha no owi dia kra kire so wonti ha enfifire papa bi kra ete kra kire so wonti ha no esense ye ti kroma no ida so hye hit me so o hye condition mu enti enfifire pa se na Ghana enfifire ti pa no ye ntimi nyi bu ye ntanyi bu ha no enti wodu man Ghana se pe bo na enfifire sonko ete enu kro obitimi identify wo se wonti kroma no bi nyame nhira ni bia enti wotimi hye nyame anuonyam a enam pa boy ebesi oye na siukra ye nyame aye nema kese na amaye enuam hwe ye difimu cars ahoro aye tremu buses ahoro aye tremu ko accident ahoro nyame ye frimu ese ye hye nyame din enuonyam ye di na sida e fated ma no hwe obi on ma hwe obi on the hospital mpaso se siara be sa twe aba ye de biara ye sikoba asundwime sa twe obi da hospital mpaso chief hye nenu a de feed no but miru no ye betumi tweti amne pa no hwe enye ye
Yet me boy fufui, yet two fufu near the nampapa be guso, near dico, she yamin charge. Because a throat no card or come. Obi on ma, only access to those things. Chiefs nation no with me there, edidi. Na minu mienu se nyamas de sa ne mo privilege we amaye ne yetimi ebie ye dan yetimi bue ye nka yetimi ko traso ba asem trem na de ko ba onua me si enenema wonu ma nyame ye ma a wonfo adwen susu enwen ho no na me pese me point on to it say de nyame ase wo sa ne ma ye na ho enye obie de wonya no enye obi on crutches kura no crutches bebi ko bia na crutches kura de ne a so ja crutches no obehwe ase brim but me mienu ebi online su crutches no ye nkura before da wo ya brabum ye nakra ko poti ko poli abo ne ka se ye no be mu ede ebu ne ko ma crutches enua no wenu na nyame ayamo nti no de nyame ase fa enuonyam ma no fa ayi ma no fa enhira ma no ena anopaboy me twi yadwen aba na awurade aya amaye ho oni ye ediniye wa asetire mu oni ye diniye se bibiye waside chia una ye de bema wo onkuna odo se ayeyi awurade anopaye si onkuna odo se ayeyi awurade onkuna wo se na she se bibiye waside chia una ye de brewo onkuna o se ayeyi minyanum onyame ende yinara ediniye ewo abrabo mu onyame ne yediniye wa asetena mu onyame ne yediniye yemfide mu ekrodue mu ayete yenya yenim se na nipa asoti ahye obi oma okoda adwendwen kwantin wantini ansori biom but minum yenu na mama privilege na essence ye hwe nti no waba na de pass ache nsu biom ni ama adwendwen anye de ampa ye wira minyan ete de asedam ma no obi oma adwendwen nti o se eduro kristo me kofa afri asase so no obi oma ade bia wo kristo ni na so wo nyame ba odne moja aso so nti no wotni afam no ona ayin dadwen kese ogin ho hwenye yi but minum mienu ohaw ne ba kwadanda ne ba but essence wo nyame de ho ato no sunti no oyiye de efri ni nyara mu ohitwa gigen o man nyansa me ye fasa kwan mu ekwan tete obi girechi we say esise na ofri mu ba ye obi girechi na wo famu no wo pie fri mu ba say ni pain ni yankopon na ye de etwa no enu na gina na se de enuonyam urade because obi on man na wo famu no ontumi famu and survive but wo de wo famu ade a survive enu hye me de enuonyam enu so to no odwene say nyam na wa ja mumma Israel de enka se nyam na wa ja anka mumma Israel de yenka na no powe yen eni Abraham ma ada se yen Abraham asefo onyame eni yediniye hwe ye Kristo nanti enya ade a eye esikyire ne ewo but ohihia ba ohawba but essence say onyame ka ye hunti oyiye mfiri mu ni etime pedensa konkon so eden ahye no de nunyam na ye say krata nipa kenkan ye kwa ye bei na enam bibia nipa ehwe ye say the be respond to it say ni be minum ni be respond no ye be say wiasefo ye be bobo ye be haha and na say be ni nemu in the midst of the dilemma no ye be pedensa so say rade ye da wase ye dim so uno ye in control over our life enuanom be pese ohu say onyame enu minum ediniye asetena mu enu ntinam say appreciate Awurade ena anpaboy say ye tuntum ye hye ne di nanuonyum ekamfo no ekase oni ye de ediniye otumfu nya nwani no ne ye de ediniye akwan nem nyame ne minum ye de ediniye enu say ye da nase a efata ye yi na ye se ye hye ne di nu efata ye kun na efata esanso nyame no oka ne ma ho akwan narum onyame eka ye hunti no ye rinsuro onyame ka ye hunti no ne bind den insa ne eka ye hunti no obebo ye ho ban ye for self ne nsem ye frefidi sumfufidie no efidie bia ho ma setting for at no onyame abebu fidie no ne ye nkra dwane frefidi sumfufidie no abring nem na me ye nkra dwane frefidi sumfufidie de efidie mu mi kama kira say ne nyame eyema menum ye no huhuma famu no ye fa ye niwe hu ende do so
na nyame ye ma huhu afemu omo mutu ye nsu sa wo huhu mu no nyame ene omkoma yen na omutu ye so werɛ eni nti no menua so oda so atiasefo mu na enkohom da so wo mu na nyame ene okoba asomdwim a hyenidi na nuonyam enuonyam hene ye hyenidi nuo se na nuonyam re no na aso menum ye no ewie ni hwe se ese ye free yakoma mu ye free yadwemu ye free yankra mu ye mfa yi sa nyame tiasefo aje ye mfa hyenidi na nuonyam na pa boy yanko no nka so ondo so na okro na wo ye kesi wo so na wo ye kesi hina pona ode wo besa ode wo so na wo ye kesi misi hina pona ode wo besa ode wo so na wo ye kasi enam pa bo ndi mo life so yende nyame asinche ndi enu nyame kanfo no yan tuntum ne fa na sida fata mfama no yeyi na ene ka so nkuto on wa yende buru adwene nti ase so enuanum yende nyame ase na pa boy yan hye ndi enu nyam yan tuntum yan fa na sida fata mfama no yan fa na yiye fata mfama no odom berme o mwada wasio o mai wayo ewrade hwehwe no ayamaye eburu ya adwene nti ase so ewrade hwehwe nkohom no de acheye ni ada so atiasefo mu nyame yekasa yiye nka odi yekasa nshira nka odi yekasa enunyima nka odi asida wo bidi waside chia nkuto ne demo na pa boy odumfu ye de wase mobromfu ye de wase ye nkwanforo bo nyame ye de wase ye shewudi na enunyima pagya ye kron yekasa nkuto ne nia woni every santri yehowa ye de wase na pa boy ye yiwa ye na pa boy ye shewudi ne pa boy o hinmo hine eru amwre ye nkwajo foro bo nyame ye de wokati ye bro ye de wayi bro ye de unshire de bro ye tuntumu ye kanfo ye shewudi ne enunyam ye yo kese ne ka so nkuto ne nyame nkuto no fata so juwa yi nkuto fata so juwa na ase nkuto fata so kanfo odombere me osabere me o ma epeja odi no ye kon na no boy ye tuntum na no boy ye yo kese na no boy ono kwarfu nyame enhira nka odi enunyam nka otena bia wa bofo pimpim atwa ngohia na no wore ya no pa wi do suo se wore sorrow wore kanfo ewrade se ye kanfo na nyimre ye yiwa ye tuntum ye pejao ye kaso nkuto nyame onyemu nyame no ampa we chi obi no honom wani obi no honom ahimu hene jiwani onyam jiwon kanfo jiwa asida ye nkuto de ayi ye nkuto de enunyam ye rade nkuto de umma atuntum umma akanfo umma shirao ye shiro di na ma odi ne so ewrade so ne ye nkomafo woni ye ndimafo woni kwa aforobo nyame enne dey ye okese ne wa yama we ni sododo papa ne wa yama we ni sododo enu ti ye di asida mawo ye di ayi mawo ye di nshira mawo ye di ntuntum mawo ye di enunyam mawo ye kanfo afata ye wa yi wa yese ye shira afata ye shira odi no ye peja odi no so ye kron ye sunkuto no nyame batan wa ye mi ye doso ejapo wa ye mi ye doso wo hu mo bro doso wo hu mo na so ye nso odum fu nyame enan pa boy ye show di enunyam ye yi udi aye ewrade ye tuntum ye pejao ye kron ye yo kese nkuto na ofata nkuto na ose ahimo hene nkuto na se de asede nyina ma nkuto na de ayi nyina ma nkuto na de nhire nyina ma ye tuntum ye kanfo ye shirao ye pejao ye kron ye shirao dino ye yo dino kese ye kron ndem batan ayi ye nka odino tmabia enshira nka odin ye tuntum enshira nka odin odum fumbo ya me ye da wase ewrade ye yiwa je ye tuntum ne papa wo gusore ye maye ne wa ya maye ye ni sododo oba tampa ayemi nyame ye da wase oh wudi wa yem ye ke sinintino esese yeda wasio wo akwa ni naremu orade wa yemi ye kasi nintino esese yeda wasio wo akwa ni naremu ena no peyo yede wo ena sika oh na ye
yɛre brɛ wo oh yɛde wo ɛna sika na yɛde yɛre brɛ wo. Yes, with the why ye kesi nintino SSA yeda wasi wa akwe ni na remu why ye kesi nintino SSA yeda wasi o wa akwe ni nemu and the yo ma ye de wo and na sika na yɛde yɛre brɛ wo ampa sɛ onyame nkuto onyame no mmienu yɛde no ɛna ase ka ɔno nkuto ne yɛde no ayeyi ka ɔno nkuto ne yɛde no anuonyam ka ɔno nkuto ne yɛde no nhyira ka ɛna mpabɔ ɔdomfo mɔboromfo nyame yɛda wase woma yɛ akoma korɔ ne adwenkorɔ ka sɛ yɛhyɛ wo di no anuonyam yɛhyɛ wo di no yɛma wo di no so wɔ kɛse wakoma ma yɛn wɔtwa agye yɛn wɔma yɛn kra ɛho atɔ no yam wɔma yɛn kra asɛ nyɛ ne nyane ne yɛda so wɔ akyɛsefo mu a yɛka sɛ nhyira nka wo din ayeyi nka wo din anuonyam nka wo din yɛtontom yɛkamfo ɛwɔ dɔba Jesus Christ ne din mu amen.